One day, I'm on penny. Oh, whenever you go for Montio, go for Monfio, Pablo Neco. One day, one day. Yeah, you know where I've learned here. I'm on the way. Software. One day. We are software. Yes, of Mamma. We are different. We are Juntonia. We are Yenia. We are Sicania. One day. No be today. No be today. Only one day. No matter you are. One day. Whether you are president, whether you are magistrate, no matter you are. One day. Obedient number you. Who are you? Yeah, get away.
Sompa FM. Assemble number kuntunkri ne kwabene edi ehim ewo Sompa radio sui. Ba mo wo de dampo do ni ketesi na bese ho. Abefa ye bo afari ketechan be makọ. Oh, wo de dambe ko. Wo ma ye mpanyina sa. Ye. Mrantie hene ye bo afari ketechan na ekro yu. Dodo obiribie denti akọkwa ye do pa de sum. Eno wa na ye deni. Ketechan na ye deni ena kofru dua wa fru dua kire fui. Ah, ofri na me kwaw. Eno wa somboafo. Na ye deni. Ba mo wo. Wa wodu apakan abefa oketechan ko. Hweye o. Akokọ be kai denkyire. Denkyire be kai akokọ. Ena denkyire dwira guei. Enwumre akokọ be da seni. Ye. Denti akokọ ayede upa de asumbu ketechan. Yabo asua me. Yabo na yankoni abem. Ba mo wo de yamfutufo ne adwatoafo ko. Oh. Ketechan na ekro yi. Dodo obiribie na ekro yi. Enwisi adamfo. Ekurafo adamfo. Oni bi agya. Na yesu seni. Ye. Na ye kokani seni. Mrantia hin ye bo afari ketechan wa ya wo anoma takyerefo a wode won taban twintintim ba mo kawa fam kwadidi enso wonni aseda na ye bi useni na ye kokani seni di o wa ye ni o na nanom osompafo imamodemri fa osompafo mamo yakọ sene mo nom dade abuamu a na firi ba mo wo ntra ba mo wei afali ketechan to wo den eno wadan ne ka empofiri mu yi. Oh. Aketechan be ma say ye kan ya mpa se ebo paye a ye mpam. Dan ke be pam wamma. Oh. Ba mo wuo. Wa mu bie nanso sesa nkrofo ma sene osansa sesa nkrofo ma tochum. Eyampa ampara. What do I pack? Abe ketechan ko. Oh, do bribi. Or that's so. Na ye kokani say ni. Na ye bi u say ni. Kotokwa krafa. Ote nwere tintintan. Dinti akokwa ye do pa de summo. Mrantie hene ye bo aferi ketechan. O se okona ni mo enye yi. Oba na chi enye yi. Oba suma wi. Mrantie hene enye di oni pape eno wunya enti osompa akasamfo ninifo ene radio adwumayefo se otwe di ampo nyame onye okratata emfa nkotra Abraham kukum eye nyame pa dachi ye behia obiu okatechan demrifa yebo a due ene amani hunu mode da bia mo kwaso da mo na awurade na me pekao me pavisa me pede nde o atata de nko na mo bisa nyame mama abodwo kire e o ma wade mu de mo mmọ hompa ye sa yakwase abrante ye na o ka se me ma me wo ye fumu mu a ye hia ade bia be ma beka sa fumu mu bia ye hia na o ma me no wo no ye no call ansa na wo be fa no o hia ndi na me ye ka sa me ma me wo ye fumu mu am ka say asante ka sa david o hia be ma no so ma bi wo ye fun mu ana kwa yi aso na be ma esu pa so e ye hia obi suma ye de nasi gwa che no o frika mu si ye o bob na pa wo ni eja ye so be ma mo fa ni enso fo gwa na ye twa no mo fa na de eja wo suma na ya wira ho hwe be ma hwe eye ba ebinum twa wo ni eja no ohia o panye yasafo me papa kwa yemu wo brown region on be kan se ne ba biewu sia papa gina ho ne hu wo su kekekeke awosi egu no ho papa monso mo man tena se he monso man tena se na wo na tena ba ma so na wo te ba ma so ha na yekekeke na ho wo so sa na mama adwoje wa ba ho na
ɔsɛ agya yaw bra ɛna ɔne ne wura ɔno ane dɛm na ɔsɛ sisi asɛm na aba no no nkwa na metɔn maburu ma gye sika da hɔ nti mepɛ sɛ bɛde ma wokɔ ba na wobɛtutu deɛ no a na de sika da bɛto deɛ da ɛna man so obu nkoto wie sɛ no adwa me da ofiri dɛm hɔ epie no na ne ho ɔwo so na agyae ya mfa nsu ankosi no so wɔ dɛm hɔ ya nwo no paneɛ wɔ dɛm hɔ bisa sɛ ɛdeɛ na ama ne ho ɔwo so de gyae sika frɛ moja sai na ɛdɛn obi a ɔyɛ obusuani bia yɛn ka na moja ka na boja wɔyɛ me boja we yɛ me busuani we na yɛ me boja na kyerɛ bia ne firi ma bɛkɔ anana na baako nti boja no yɛ di gyina hɔ ma busua twotwo mu twɔ paa nti sika frɛ boja no kyerɛ sɛ sika ne ho a wa wo boja akora na na ma sa wuni sika wo yere kora wo ne ne yɛ adwuma no promise na wɔnyɛ me bo di na no abɔ yiri di na yɛ de asɔsɔ prɛko sa method na fe na aba na sa we na fe na aba fe na aba oh so man fan ase nti ara ti uhuru de obabo ana me hu na mabo uhuru de obabo nti mun postpone ayo ne mebo atra wo owu aka de okay safo your wife's name anyambo achira sayo me da se what is she ase yo mama ebo a so wo yire mekunu yo because mo fan she baby answer yo accident abem can tell mekunu do for na kwabena ye bo asiama baby o bi a ye chia no o hwe ye Facebook na YouTube na wo so ho na kompra de ubudi na me hukra o de kwamra ebo a okay ade kan ye ho afim ko yes metawo cheso nti otana monwe no ho nkop mechina na okay PK wo yere Pada mama ebo PK yere de say wada romonya fa na chiam sa mo de da bia mo kwa so de mo na awurade ma mo ye o na me peka o me pabisa o me pede de o atata de nko na mo bisa amara fo bi frem se me nkotunu wo paase fo kurofuru me kwa ya me tunu fo no waka na ato so no wo bohwere ma mu mi nipa Kaza wa se he bema wo mo anu nsim tem na mi tunu fo na akwara no be ye bibia no aso di mi kadi wachi o ko chesi o ba so fa kafro na me neya omrasa mo asma me kan ache o na Nsem misiano na nenso be di ne pentenam so yusu no hono na nenso be santan na nem je o de proclaim na nim twitwa technical na ba na mo ya ni je o mu yusu obi nsu
Trade Ampo, Yankopon, or no, and we are singing a dear. Abusia, Yamamunina Ajo. Yamabinum Yako. Amayaho Yako. Yamayaho Kafra. Die Namismini. And that I Joda Coco. Nano na memene da Coco. The Trade Ampo, Yankopon, Adia, or Shisha, you know. There be a time radio so I become. As I say, be and see. Yes, we are ma near Tiasi. Nami ngu ya. Ayamia menana. Ayami papa menana. Because man 88, 73 years. Anya better. And a boninti 73 nekura yakukura nya ye wote no 37 and 10 ya. Na Trade Ampo Nyankopon nim de oye. Adwuma papa ya che. Na Nyankopon atonsa ede afre no. We na ama me ka asem bi ede a kire enne joda anwumre yi. Se menwuma ya me bɔ no. Me mo ne keke. Se one day me nana Poku Piesie fa asem che. Eye Awurade pa mewu. Ye wahyehyɛ to ho no. Emfi ode ama me no. Mewu. Sempo man hwɛ me ho yie. Na man toto makwan yie a. Emfi na Nyankopɔn de ama me no. Man hwi yie a metuma twa so. Ya papa yi de emfinhia duoso miensa. Eko na duoso nan no num 73, 74 to 75 years. Na wo wanya sen ade na ekoso. We are sitting in a beji. And he said, Terawan Media, our kita almost 21 to 22 branches. 21st clinic. Radio station is best at 9. Sir, Yakasa, Yamfa radio station Nubako. Na Yapapa Mrantia in Ensoria. Anka President, Terawan Media, Chief Executive. Nko obaya nanso owu krade a enkwantimi nye Nyankopon po waya ade a ya na yareda ho hwe yareda ho wo yare first na wotwe na wo mo ba na wo mo hwe na wo mo ba na wo mo hwe e wo tworo num o kinkan tworo kunkunu ko akira ose de o yareda ho a wa yareda ho ache no wo ma eba behwe no enye wo mo nyina na ye behwe adefo na bi mu so eye behwe koka kyerefo e wo bible num amenchia Reverend John Felix Yeboa o kinkan bible na ewom nti yareda ho ya Nyankopon emfa ya papa mrante hene kra ensiye na yantete no ompatete ya na wuo na efe okoboko Nyankopon fa papa ikra ensiye enti nyuma da meta bo ose one day ubewu Queen Elizabeth ko na watwene nne na ya papa mrante hene na no memene dampa no pa fie da na mete ha na me ye me program na ono nso ewo asantemamu Sompa TV Sompa FM na oye program ana ba mu woti modern ford na pakan ko si ho a otam no ko ya support and show suit and show shoe and show that wash a fridge to the highest degree na wishim untimin kasa wa kasa no ma wa mrante hene south in voices ni bi ene untimin kasa ya de Terawan de microphone ne boy din pa kosi amukrabia ho a ya papa mrante hene ntimin gira microphone anim kasa te se de na me kasa yi ene wa yesabe wa yesabe efunu na wotwene nne
na otumi kasa said de me kasa yi now so sabe onka te asefo ho bio ya twa ne din afra te asefo ngomom enti de empesa me ka kire wo ne se wi ase wo ho yanje hwe join mo Facebook na hwa de ore join mo Facebook na hwa de ana ya rehoda na so me producers and me management still say a song because edino e sompa enti me mia mani na kakra bia ye betimi don hwiri mienu aka ye nimu no na ye de aye na ye de asomwo na ya sonwo sompa nso na producer be bom nyome mame why I've heard saying be bom nyome mame na natabi na onhye medin na nokure ni nyame anim ni me yeshua sa matiefo okura nso be my shoes me de e wo makom me sa me somwo nanso unim se uhu se unia o papa me nanampo et microphone nim ade ya chie no wa minato a ada chie na se okwa he ye didi a ye kasa gu yade so ye ni wuo enenam ye kwa ye ni wuo nenam ye ba ye ni wuo nenam ye didi ye ni wuo nenam aya am se oh onyare no wu ye hwana ka asa ne kire so obi nyare obi bewu obi nyare a ubewu ade na be ma wakoma stopo eye bibi eye yade ade na be ma wani afira eye bibi enti okoto sa bibi se yesi a awurade na ebo no sompa ye se omane mpare one media ebi nsi bio baro ya denara eye nyankopon nhyehyeye enti awurade nyankopon na esere no se enye one media nko radio station se wo mantam nyina ne region mu nyina ene ya tiefo baby a papa ya duri 73 years me sure say the nananom binum aduru say yenem because ye nduru ne baby a uche ni mfie ne mu a be say half nti ne nananom binum te say yen nga baby ya duru opono ba nka ne nananom ne nananka so ne de ne gina ni wa ndo wa osikasa odi ni nyina ko me de akumi kura ne kasa no ton no adwen no nimdie no nyansa no experience no professors do wo Ghana ha nanso sabe kwan ya papa ifa so kasa no asa ukita PhD in linguistics oboa ona o siasa we a doctor of then languages oboa because kasa free papa no manu ba no obi deda obi di mana wade yeye obi di siese na wade obi di ya de bebre kasa no mpo ene sanya ne tachira ma ne mpro a ba efu kwan so a ene papa no wa yira ni padua na yira enti da sama me ka kire wo ne se eya kwanya bi o ena ye nya ena ya ba betena ena 2 fatu trim se ewuo ya mienu ewuo eye mienu nipa bia woda bia no wawuda nipa bia wadada bia no wawuda because ya wa doctor fo a wo mo ewo sleeping tablet chere me doctor also waye awakening tablet ebi sida en mpese bi busa omampanyini na nado dan ko akufo ado mpese bi busa me CEO One Media me pese bi busa me programs manager busa Sunyani busa Doma hene busa otumfo busa Togwa Fede he busa obi bia busa doctor panyini busa amokode se when na order ohu obia ni wa order ohu da nti wuda hwa
na wo bufa so na wo bufa so na wo bufa so na wo bufa so de wo no obetia ne se wasore ba nya de obehu ani se wada. Nobody knows how he or she sleeps. And to the moment ebon se wada no wawu hwa ensuo betimi ato e wo Sunyan agrada betimi apapa gegraw obi do sora no pa awofke de obeka ne se mantio sa nsuo toy nsuo toy de ye ni kire se na wawu. You are dead in your bed. Na chiredian po Nyankopon na hota soro na enkwaye ne dia no. Oyi wo kra ne firi wo mu. Ena ma akonnante akwawe so anti. Dia ukoye ye no. Odo wo kra ne be hye wo mu a na wa ball se above K. Na Poku. Sorry. Na woda ye no. Baby amede wo kra call ye no. Na wakai wo. O sorry a o se eye daye. Me so daye. Enye daye. O kwa wuye. Na twedi ampo Nyankopon na nkwan ne dia no. E na o san do bat asefo asase so. Enti mpesa me ka kire wo se no matter how worthy you are, emfa ho ni sika wo, emfa ho any abodin, emfa ho ni certificate, emfa ho no master's no degree, o bankuta no linguistic. Me say everybody dies before the person dies original death. Obiawu, oda pe wawu, he nanado owu, obewu. Rollins owu ye. Wawu. Atamis wuye. Wawu. Ote Queen Elizabeth owuye wawu. Me enranajo mi wuye. Be mi wuye. Wawu. Enna eyewuo. Enna eyewuo join wo Facebook. Na hade. Enna eyewuo. Hwe ye na ejina ho no. Channel 1 Media. Chief Executive Officer. Odi ehwe hwe nipa papa itua yenka. Hwe nipa ba akofo. Hwe na ye koku mase. Hwe nipa yegu ho. Odi ehwe hwe nipa yegu ho. Ko Facebook na hwe ade. Emrante ahene na above K. Obeye na ade na odi bibi besi ne hwene so ho no. Hwe nipa yegu ho ye o. Afima ye o. Bosumi miensa kora mae. But Tredian po Nyankopon na wiase ye ne dia no. Wayi ya papa na firi ye mu. Enti busa ho se, wo a wutie me. Join Facebook. Nyankopon man mpare but awurade nim de oye. Who is next? Nyankopon emoye ho ban. Omoye hoden. Omoye nkwa ye ne atiefo ne ahwefo nyinara. Hwedom hwe omanhene enro be ma ti ni suo anopai ye mpanimfo a wo adwuma ha nyina obi aye din because obi awuo opa asema maka kire wi ena na dwi se wo da opa so TV ana so recorder so bibia wo record na hwe kwan afa so a wo da wonhu eni nti obetimi adan na ho obi betimi adan na ho na ya ba wi no mobile phone de afiri ho o se o ye maduro ya nya waduro oda pe wawu. If you sleep you are dead, but awurade Nyankopon no na ma wunya ne bieu sa awurade no onka ho ba bi awo onyi wu ne mi emfiri asane bia mu na ade we de ya beti bieu no na eyemfie aduoson ane na duo wotwe a ya bobo nkokora ama ye president the CEO na kire se ne mfinchi ya wo ha awurade de ma no no ene butaya ekita no na awurade amana bam tibrante ahene enne joda ensem sisi isane de mawo baabi a media minim se saman wo ho ebi a wugidie enemy gidie me gidi se Tredian po Nyankopon hata so na bo me but me de
minim se saman ewo ho samampa ewo ho eninti me ye sure say ye papa ye nana mrante ahene ne saman be botara one media ne saman ebe botara one media Sompa Kumase babi asompa wo bia na etiefo na ahwefo be bom ho ban obekwa akosi saman kwan because saman wo ho Yesu kan o so hwem nsem menya saman enanye de radin kame ho on hyamedin on hyameni matiefo nyina den na mintimi nsommo enadwo dai ami twa me ho mra sisi ya Lazarus, Jesus Lazarus, sorry. Oh, sorry, you know, was saying we. Maybe we were friends. For a too much, they say one what's the new. So we shall form my father to fear. And I said, we are say, according to my profession, all the ending. But Miss me the ending. Radio. Now the man yam me say. Sa wo frifie na wo ba emfa ho ne condition awom ote emfa ho ne condition awom unya beduru ha esese wo som wamamfo no matter condition awom no ese wo som wamamfo enti ese me som and to me by the spirit vested in me from Kumasi, and to me continue me ho, and rantia hini sunsumno me jibia fra na media kanya me ho minim se bibi wo wiase na nanoma o mote manimi agidi se bibi wo wiase saman wo ho enti ba bia mrantia hini wo bia no me jeni sunsum me jeni kra me jeni honhom ne saman honhom na enhya me den na nka awurade de ne ho na mentimi nsom wo ana anwumre enye bete
enye bete but yebesom anyumre de atie nie ananim hyeda nhunahuna mo na eye niema miensa pe na anu bi eye akwam ankobia yani ni di nkomo ewa ha efa sikasem bi ho ema benkum beka ne de nifa beka ne de ema wote nokure bi e wase ne mu na emunu ene ehunu se saa eye sikasem ema nananom e wa kwam esusu se saa sikasem na nanso ma ode abufuo kodidi ohima tem ema nananom enkonya no bufui na busuafo nso bai ebeyi ano wa ha na ene wankasa wote de ekoso ema ye na hima ekyekere de ekoso na ogi ne mfunso otum said the brother friend conspiracy and abetment of crime sir obi di bone na asem no de ama sese bi sanso akwa akiri kakra ne se papa na okwaje bosia no enye ono na kwaje ye obi na kwaje bosia no ana oji on behalf of papa no because bosia no yemfa mma mema enti nipa na akwaje bosia no na ese otua 165 ana okotua 190 ana ekodi nipa foforo ho ana ekodi nanahema ho ana nam so ma sa asem ne ye de ekosiye enti se asem ne ba ya ene na kire se oba na odi kan di ni din kwaje ede ma eye papa no ono ena ohya ase with 190 na eto aso na se second person na ekodi ne ho no enti oba na odi kan kwaje sika no on behalf of Mr. Ousu no betena ha no sa nipa no momfre ne mame because na me koda ye no na se me ye me management in communication ehunu se asem ni si a busa se eye den enti bosia no me kwaje ma aja wusu me di na kwaje ma aja wusu na me kwaje edi asem na me koka kire aja wusu first se ubetua 1.9 ena to aso akoto je na wawuo ni tim se ya mpa ena je no su gyan no nipa ode kono oto aso se nipa na okwaje de ma asomasi ni beka kire me no se 1.9 nti ye to aso nti so to aso 1.9 ena ma ekoti gya ewo nanahima nsem a nam so ma asase no baaye no nti nipa no a okwaje bosia no ma be ma no one na mihia no na fa mi wi a makose emra nananom akomfo ba ha no wom susu se eye bosom nananom enkonwa no na apanish Jane. You and I were not there. But baby anokura no one say enkonwa no ewo ho. Enkonwa no wona so ne ye. Enti manyane ntia say nana kwaku saben akonwa kase no oteso no. Nana menkire mochi. Na akonwa no so ne ye kase ewo mia mi krom boma apape konfo ho. Enti e ba sa de a na ese kobusa abrewa na wo mkonkonwa denim ho na mkobusa se na asem se na asiewu na munni mu bi na nanom so tekasa because obi na te gonwa kase no ho ti okasa fa wo mu manya ne tie se na kwakusa aben agina tumi a akwamfo de ama no ama wasoma krontre ene achia me hene ama wo makọ eye boma kobusa apape konfo ene bosom kase a na sia na mu si sunyan ahemfi a eye akwam se nana asane mu num bi nana nom si akọ ama wo mu de muaya ama no wo mu studio ha bedin komo sisi a pata wate asem na se tie na ko Facebook join me na yentie
maame na sem na okan ne se me ba enna me ni abrantie bi so bedi nkomo company bi wo Ghana e frɛ omo Edu Motors Company womo nso so ede mbrabi edi abrantie no susu sa ano odin aninti ode aba bedan yen afei muntie we na monhye ne nso eyede na afei je ne sanso ba yanko anana yen fia obedi di atama ebi sun konwa kese a sese je ya we papa ase ni nyina twa iri a na me ba ne da hospital no media me na so bia she me na no the besi bia on that then the see bia sister no send go man so I can to tell ada ko na me sister na di ka France na bia ni hu memi e bi sa me ska na ho asen ase ni see ya na then ka no ko no nyima no obi a wo kodwan mommy no nyina mu kodwan to mo di bone mu kodwan to a na oso wakoto aduane fa bes ne ko akoma ne master na ade media me fa family dan na nipa mienu a makodi sa adwiri mu oso so ba di watam e wa ahemfie Mami, papa, asama adekwento obedi matam ne se. The sister no obedi matam no. O ka tell me o say obi aka tell say me gra number 1 ha. Di na tamu di na nimu ase kan de yenka e kire no. Edi say obi aka say yes me di watam a. Say ka wunya abotre na wo peme. Na wo bi sha me say bi anana. Bi ade bi ameka ye kwa wo ti ase nti na wo di ade ne to wo ma me. Na we di twa milo mame me kura na o che me kwa be register o ha enti ade na we di number 1 ha bi matem wo be so na me ba da hospital e ma ji se bi kwa so ba o so na na yema se bi mo mpanifo mo na mo kan se bi ibrebre ama amane ama se wo ne na mo sa akoro no na se mo ne na anya sa adwiri mu na wo ne na anya sa ne ma na se nka sa ne ma we nyina nka e ma wo Setama very day now shasi obeka kire say sika na ebro so fatu ho mame nim definitely say korono na ayi mo bono nti senka ka kire say ayi mimiti akonwa kese so nti sa de omintimi nye na mabo abo no etija wie ye kofa nsem ba no so de abufuo na ebi a obaye saa na ode awei ntra na hima say ye kan say de wo kan ya abaya ni wuo no say no kora say na no koto na nanom na omde abufuo akunu a wo so kora na wo ka ho bi now I feel I am fancy. Asem no kure bia na ye hu no. Yem fancy. Ko dwantoa na se wona kwaso a wo na se wo se abaya no me da se. Say what you say. Enti me no asem ne de aba ma nipa wu. But one say me asem be di bani mu a. Anya say ne wa wu di aye ntwa so no. Because bosia na wo mgusu wo mo jeje. Bosia wo mgusu wo mo jeje. Enti ma na no so makoya research ehunu say I have business of the day in this region. I have business of the day in this municipality. Say bi mu di aye business bosia na yemfa mamba. Sorry yemfa mamba ma. Ya de mamba. Nti say bi kura tim de ne ma nine num sianson na wakwa akwaje na ono no odi bia to so na de eda so no ono di tua eye ono ne ka wo ma bosia no so nim say this deal is going on but ono no o protect eye ne company e na ono bridge ne wra nti say je ya wa wei say eye wo bosia no omkoje omfa ho say but me am here as a journalist there mentina ha masa asem ni nsinti nipa akwaje bosia no se onu na shase kodi ntro kire se eye 190 ena ojande ma asomasi ena asomasi edekoma Jane ena Jane edekoma na nahema ena aluta continue esese mi hwe hunu nipa na otiase Jane ni de wawu but the originator nipa na okwaje bosia no beginning ode ma ya papa na obetena ha no one na mihia no busa ne se wona ukoka se eye 190 no instead 160 na eto asoa ma ewi akira ntokwa we bi ko kwae no na ukoka se eye 165 wa enka brebra ma amane bia ma so the kind 165 koye
ɛna later obi bɛka sɛ 195 anka agya wusu na nkada na nkɔɔkye nipa no ba wo de wokɔ kan yɛ ɛwɔ book no mu hɔ beginning no a wode kɔ ba kumienu a miɛnsa wugya yɛ de kɔ mu obi no ɛna man no to aso agyegye ya papa no kɔ yɛ enquiry so hu yɛ no enti sɛ yɛ pɛ obi di abɔno a nipa na odi kan kwaje ma na mpese mbusa ne se wo no kwaje ye no asem ben na woka kire be ma no se ontua sika no sen woka so ontua 165 ana se ontua 195 ocha me pacho frɛ papa no mame before asala me na nanom akom adi nkomo me nte me ho ase mbacho muntie we na mo nhye ne nso hwɛ regional ewo mu no me nse obi adwuma ba me ka kire wo a wudi dwa Papa no ba ne friend say usu. Ajay friend mami. Wada Roma, atia me friend mami. Me here inquiries be free ni mu. Nipa no oje bosia ne ma no. Oye hwan Ote ase a mompe number mam na musa ne say. Dia asem no ka kire Ajay no. Time momma yedie nto aye because the man in question ba on the October 11. October 11. Na papa no a oni sof maame no etwe mpana no na oba beduru Ghana and oba pe wo mo be postmortem as to say akwada no ye ne dia ananse onye ne dia na so test wie na 0000000 na kire say ono watwe mpram fie nsia ni sof maame hwere ha me wo picture wo ya me you picture no and just last week we a program e wo bunu region we mu na hwe atade pa ehye sof maame a wo de ye program we so me you atade ne kire wa wo be ko wachi me wa wo death certificate ne wa ha oba na wo si wo de da no wa burochire no me wo oba ne picture kire se wa de da no na wa burochire se na wo de da kwara Ghana Police Service, I believe in you. I trust you. Mamenchia Regional Police Commander. We aye betom. And na me raho nti me de prapra sebi o se ye de prapra ye mpena aduade me wasofo bi nso wokrom ha sei sofo no nso ni na sore ba elder ne baba ada one na ya abortion 3 sofo panin ba ko wokrom ha sei one na sore baba da na sore ba na one na da no one na ya abortion 3 no wo man koye no wo hospital wo man koye no wo clinic wo mo koto aduro no mo nom ye yo producers me koso asem no so enti awofke man na ho o de ma voice nda ho na ma ayi osibibi na won de say kumoji ni o se hwan na nda ho kumoji na mama go back to akwam asem no Mr. J ono na obetena ha se ya na odi adanse se no kura nyame anim ni ono na oba bi gi sika ede ma no enti ono mo na gi sika no ma okotu akoya investigation no kura be den ebe dedi Mr. J Sompa FM ma joe Design. Ma joe hu te say Ya me ado me woye. Na no ye di nkomo ye da sen se to nsafre wa oba ye why Me so me da se. Wadaroma mame mfa nko back kakra Osi bosia no hwan na kwaje bosia no ma o wadaroma Oba bia na me ne ye adwuma ye fre ni bi o na je bosia no ma me. Bi no na je bosia no ma o Pa so ane. Enti bi ni je sen 30 million na ma o me boa Pa so ane. Enti bi ni je bosia no ma no kwan be na ofa so ohase na wutia Oje sika na ma me no. Cabinet eza sa oba na wo wa nko school. Enti o mo ka sa Ghana city no wa hunu no ka sa kira mte meki ya sa 190. Nti sa 190 na e de mane ko. Enti mia me so sa 190 na bia me de ko ma sa ohema no. Ama ono mama di 200 ama na mane me sesa. Ama ono me ba Mr. J sa udi oba ne di mu na de kwaje bosia ne bre all right oba no na ji ye. Me ba cha wo.
na ɔde maa me. Bosia no sɛ mogye a documents bi ani ho ana. O oji a bibia ni ho say dodo a waje no eno na omo work ma ho 6 months 24 weeks. Every week bia no na wa betia. Na oji 30 million na. Enti oji 30 million no. Ai bi ni ka kire wo se bosomi bia obetua 1.9 ana na so betua sen. Ono 19 no kai no won ko school nti no nim sika no Ghana TV ni nim sika na ono ka kire me nti fi o sa na me so ye de ko ye da ko se buku no. Na wo ye de ne hu se onim scam. No se na kola mi ni mo no onim o ka so on fire 100 TV school nti mi fere. Ah. Bi no ye de adwuma. Otonton askinki. Oh, no faje obi oton askinki. So bi man 1 million na. Na nipa no to 7 cedis a. Otimi hunu nyansa se ese me ma 9 cedis 30 pesos. Enti wakwaji 30 million. Na se yaka che se tua 165 a. Ada na eso be ka kire wo se yasimi ntua 190. No. Ono na ka fa kire me. Ndi o kan ya no so no. Me sa na de mana o de ko. Ama me sumi timi de ebi ko sa ma sa oge no bukusu no ewo ni fie. Endi sa o di tika na ba be shemu a. No e de agu o ai bank fo no ba. No de ama omo. Ebi sa me ko ye de ko ne de kokko shemu a. No ma na no wa yi tika no. Nti o no ma no di tika na ma omo. Okay. Enti wono tama bi ni 30 million ni bre no. Na hwana na de 1.9 no eko. Na hwana na de ko beginning no. Beginning no bi ni ejiwi ko e. Ode dodo san na ko e. Homo ye na mitimi wo no ma me ka ba bi na ko ayi. Enti wo me ba. Wo ha ya nkata no kora no. Na me de ko. Me de ko a mitim ka je se na me de 2 million no akoma nana no. Enti me kwa so a na ma na so ta 10 cedis. Dabio, Mr. J wo nsam. O de bosume dodo sen na ma bi ni ma ne de ko ya na ye 190. Ba cho hole de ni wu date ya o ma me ka ba bi no kakra ne be skipun. Enti wuntimi hu se o de bosume baako, bosume mienu ana bosume miensa na de ma bi ansa na ne ma me ewu no. Wuntimi ncheke ye no won. Hole de minimse be du ba bosume miensa de. Enti mi fa na ba bosume miensa no. Bi ni free ho no, hwan na afa na odi scan ko no. Me am sweet bi ko. Na oba ya waka ba bi so na me de man na odi ko. Enti oba no so waka ba bi na de 190 na ma no. Ana na de sign na ma no. 190 na me de man no. Bi se me sara na me de ko nti me de man na no so de ko. Asi. Enti wo na ukwaji 30 million na utia 190 no. Onso fa calculator check ye no. Na wo mo se 190 no o de bosumi dodo sen na sorry, ai 30 million na wo so de bosumi dodo sen na betu awie. Omo ka se me tia no 6 months. Enti 6 months no check ai 190 by 6 months no. Na se sa time no na watu awie. Ana se 165 na se nka watu aduro hen. Se ma me ko wa obi tia me na so senye sa na me tia na sa that day no. Na ye me 18th time. Na ye 18th time. Aye. Nti se wasema wo kan se metie wo ye dia. Na kire se 190 no eye bi na odi wanim koje ye no. Ono e na o sha se with 190 na wan kan kora nya den ankire wo. Ono ko ni same ye di ama ono na ma wakwa ma wo de saa ma no nti ono no onim sika nti me kora na me kwate na bonten se ye gi 30 na ye tia 165. Na wana overagenti wana ka kire bi ni se o me kan kire wo se usika na obetua no betua 190 bi ni se wana ka kire no ono de bank for no na o mo ka kire no no so ono onim sika mu nti o mo ka kire no no ono so ka kire me mi se 190 na me so me de ma no na hima no oya adwuma bank ho bia na
na na ma no onye adwuma o bank ho na I say bank for no nyina ba be hia wo mu fie ho enti ono na sika no eni na be ti nsem na books ni nyina so so won nchen enti so odi sika no ba no e dia shape no dia to bank for no ho enti me ani bibia ma na ne ba o wa ba ya bi o be 13 40 years me decide the same amount of money na na hema no so mama ni bisa ma bi o ka me pa no na ya na nsesa enti bi ni bisa me am so me dey akoma no enti me nsesa akra ka ona bi na for ho no the 10 cedi nsesa amana enti 30 million no hana de be share wonsam no hana de be share wonsam bi no hana de be share me nsam ena bank for na de ma bi ni say o de ma bi no because bi na de din ye me bo a ona di ni ye ena om de ma ni to om de ma no o bank wa ba be se ye wo opposite ena bi bo no enti no ne no be hia wa oje ya no dan ma me wa enti just odan ma na se sa time na odan ma no na book no wo na hema ne ho a na o de ma bi ni ma ne de ko ho nya sa na tie book no na hema no ho enti me de ma bi na okwa na hema na age no dia shi nti na trese se one teni free bank ho one teni ba wo de a na trese eye between B no ene na hema ena wo mo di kan conspire first kura ansa na ayi de otono beshiti ne ho ba mu ane ne ho ba mu sana tie sana mi tia dada enti bra o ma me ka ba bi no a o kwa no na ni mi tia na ono de o kwa me ba bi a e da mi tia ono ko kofi o e no no ko na agi bi o me ho na me de amane ne se eni o ko de amesroje ntu wa na de ahye me buku na ma me ti odu wa na adana mana na no se mi sika ne ko e fra na no yi trade ba bi e wo bi a no ko re mi sika nti de wawuo no o tambe na ashase ya diskama na somfa nkoma na hema no o ne de o he de abe o je be 1.5 month bi onya de a chere bibli sa be 1.5 month bi se na mutu ya no bosom ya na wotwe na wotwe we chere na wotwe na wotwe wiki bi a every Wednesday bi na me ama okay obaje me that's why August, July, the first active no bano. Problem is here, and there was give you my man and the 4 hours to say from 17 days, you know. Now, the academy and the choir on to say a sign, or no one can say, I'm a give you. Yeah, they were way, no. And you will Sadana, send me, you know. If you walk around. Wa me give you na msuma for bi o mo nti fi or me ankasa e na na me de ma de ko eye 16 na me de ko 165 hu 20 TV ya na o de 165 no ko no eno che na wankasa de ko yi e fi o de me ankasa na me de ko nti hu na ka kire o se 165 instead 190 na o mo je no I know that madam fu bi no ba kuni aba asufufu era na woka the problem so tikase mu na meka so mekra me say bi na obi koje ba me de bo ame ho ena ono so ka so ono kra po wa kibida enti koba na me say so mimi di say na say na mfio no so ena ene so na me di ene di difference wo enti wo ka meka na madam bi so wo mobile pharmacy ni mo to banku ono so agibi wo sa efie wo na hema ewe ena ne kana also so tie na si ono kra so agibi na mum enye se ne me mitwa ne sa na utia ene me mpehwe enti ono so aya we ono ka se me mpehwe no ena ma sa dandiri du ya me ye ma we se me first kan mo bia enti me anka sa na me koe we do zaka me koe na na indie ena me yi mi buku no se omo fa mi buku no na me hwe mo no adi buku na fi mi se mo wa die no kra watia no da to na wa da me pesa me hwa ade edu ane me challenge over 2-3 times kra na me da se me bu ye fu ansa na mi hu se ada na sikate na se bi tia la de bia sikate na ode ma me ti kwa na fi na no ka se o ene mi go bi se ni para mbe ma no ene o na ya oke ti kwa no ka sa me ko si ta ne so na nse ta no kra dia o de na sia na oje 3 hours time ni na sa na mitia ma o e na me friend na ma me no born na ma ne se wo mi sika e de bre o no yesi say mi say
ɛda woyɛ no nti saa bɛrɛ na meka saa na ɔse ɛnyɛ no korɛ saa na mede sɛ na mede ma no no saa na ɔde kɔ nti hɔ na ɔde abufuo ɛbaa nanahema no hɔ ɔbaeɛ na ɔnni hɔ nti kwansima na nanahema no ɛhwɛ sɛ ne sisa no bɛhwehwɛ no na abufuo wɔ mu no ɛna ɔkɔbɔɔ dwantoa ɔkɔpɛ dwantoa sɛ asɛm no a waka ato no so no ɔsrɛ no ɔmfa nkyɛ no ɛna ɔkɔhu maame bi ɛwɔ nama hɔ a wɔyɛ fɛ no maame alima ɔyɛ fɛ Sunyani ne kyeame na ɔmo kɔ di dwantoa kɔsi maame ne so ɛna maame abrɛwa mampanyin no ɛde dwantoa no kɔɔɛ nti mmeda na ɛnyɛ me hɔ na kesi no kura hɔ nti ɔde dwantoa no kɔɔɛ no nti ɛhɔ ɛna saa berɛ nana na isan ka kyerɛ ɔbaa yi a ɔde taagye atwerɛ so sɛ sika no ɛnyɛ wo mom nana ayɛ na bii no mom na ɛma ne teto ne hɔ bii no na ɛma ne te difference no 25 no ɛto ne hɔ ɛna sisa no frɛ me sɛ nana ahema no te bii no na ɛma ne teto ne hɔ ɛnfa na mesan fa fo na mefrɛ bii no sɛ ɔwɔ ɛna ɔsɛ ɔwɔ akyima mu na ɔwɔ rest ɛna sɛ ɔmmra sɛsi a wo na me ne sika mde ma sɛ kɔtua sɛ na sɛyi na metua na wode bia wode me sei no na ɔse wɔn no wɔn deɛ onim na ɔntumi nyɛ saa so so nam sɛ ɛneɛ bra sɛsi a enti mefrɛ sɛ ɔmmra sɛsi a no wɔara na nahema no afrɛ me ne fon so aka kyerɛ sɛ menka nkyerɛ bii ni sɛ baiba ɛyɛ bii na ɔkɔgyina wudi mu gye sika no baeɛ no ai me kare sɛ ɔbra na de nti na ɔde sika no bi ato so ɔgye ne sika firim enti wɔara na nahema menka nkyerɛ bii ni sɛ ɔngyae ba ba me ma ne ma hɔ because bii no ɔno ne kasa nyɛ fɛ menka nkyerɛ ne sɛ ɔngyae ba na sika no ɔbɛkyie sika no aha na kyerɛ sɛ metie wo yɛ sɛ bii ne ka saa mpa deɛ a na nanahema no so nanahema de agye tum so ka saa mpa na sɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ na ka sɛ menka nkyerɛ bii ni sɛ ɔnyae ba na sika no sika no bɛba sɛsi a na kyerɛ sɛ meba na bii ne na kwagye sika no ma wo nti wofrɛ bii na wofrɛ bii na nanahema no so frɛ wo sɛ ma bii ni ngyae ba no na kyerɛ sɛ 190 na wotua no ɛyɛ nanahema no a ɔda mo ano no a ɔgye sika no a bii no so yɛ member no ɛna ɔgye 30 million na ɔka kyerɛ bii ni sɛ ɔnka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ 190 okay hɔ ne deɛ mentimi nkyerɛ because bii no deɛ ɔno deɛ ɔkɔgye brɛ me no menim ne nanahema no sɛ na ɔnyim ho asɛm bi deɛ hɔ deɛ menim because I also ka sɛ bii no so te saa asɛm na ayi ojigaayɛ no ɛna nanahema nso frɛ wo sɛ ka kyerɛ bii ni sɛ ɔnya ba na nanum kasa nyɛ dɛ n'ani ɛden yɛtene sɛ nanahema no ka kyerɛ sisɛ a wɔka ba bii sɛ ɔka no manim sɛ ɔno na ahye sika no ɛna memefrɛ sisa no bi saa no ɛnti sisa no baa nanahema no hɔ no ɛna nanahema no ka sɛ ɔdaabi ɛnyɛ wo na wate na mmom bii no ɛna ma ɔno nanahema no tete to ne hɔ bii na ɔkɔgye bosia ma wo no ɔno na ma nanahema no tee bii ni na ma no tete to ne hɔ ana ɔka kyerɛ sisa yi ɛna sisa no tee sei na nanahema ka kyerɛ sɛ bii no na ma no tete to ne hɔ nti ɔno deɛ nea mede ma no ɔde ba no ne mu asɛm mefrɛ bii ni mmisa no ɛna mefrɛ bii no ɔnti mefrɛ bii na ɔɔba no ɛna nanahema asan frɛ me back sɛ menka nkyerɛ bii ni sɛ ɔntae ba enti me ne wo kasa yi na sista Joe na ɔwɔ fie hɔ no ɔma fi de atua bɛbɔ mamaneɛ sɛ menya abotrɛ na sika no ɔma hu sɛ sika no ɛwɔ nanahema hɔ na wɔyɛ nana nti no ɔmo pɛ sɛ ɛbɛyɛ no buaseɛ nti wɔde asɔ papra brɛ sista no enti no wɔde menya abotrɛ na sika no ɛnkyɛ ɔmo de sika no bɛbrɛ me ɛna mpe o me dɛ mate sɛ wode ɛne yɛ sɛ ɔkyena wo nti koraa po maama ɔmprɛ sasa ɛfie ne da na kɔpem ɔkyena koraa ɔmo sa bɛka na ɔmo de abrɛ me saa na meka kyerɛ ɔmo na ne ɛyɛ dɛn na ɛyɛ deɛ ɔwuo no kɔdidi nanahema atemi sɛ ɔhunu sɛ ma ne nyae na ɔno na ka kyerɛ bii di a ɛne tam bɛn na ɛbaa ne sɛ na bii no nanahema ɔkɔdidi na atemi di nanahema no ɛka saa kyerɛ sista no a ɔse ɔne na sika no a ɔde dwantoa kɔ maame alima ɔde maame alima no bɛka kyerɛ sɛ ɔsoro na ɔkae no fakyɛ no nti hɔ na sista no bu afu nti ɔkɔhwɛ hɔ no wɔahu no enti saa dabali de no koraa no wɔahu no anka nkyerɛ no enti ne na wɔtwe sɛ nana no wɔ hɔ no ɔbɛka ne na wɔtwe ɛna sista no ɛbɛbɛhyia no wɔ fie hɔ
Odo di that time says after na ochina o keka man 40 ya o na mana o mo keka kire no. Na just nsem na hima kan ya no still na eda so hye de wawuo no mu. Nti oba ha wa meto no no. It is other than one who na hima. Nti na dia che no na mte na hima ko jibu tie bi dia betua mi ni sika na mame. Eji wa hu no nti ni weki no. Ana obesia no ho na one ne yesa dide no. Ane kwa no matise wa so oba kwa meto no ho. Ana obetoto nyampia wo ahemfie ho a osori kwa ha. Kata. Edidi asem na obi ka se onya abotre no ntwa so na oye nana. Nti o ka so oye nana no obi ka sa chere so oye nana wane. Ana okika de obeka no. Ana tie. Satan so na abosomfo no so aba wo mo ye canteen. Aha. Ana wo mo gi story no. I see. Afina mate asem no ase. Afaje me das why. Nso me da se fa ne o tifo. Abusu afa de mate ase. Ye sure se mo mate mase pa. Mame ne nananom ni nkoma na me ne eye edu motos abrante ne so enkasa sisi ya ne me nhye dan kasa nche na cha me majo nana krontre pacho majo pacho mo ho ye de ya me na dum nana kwaku saben ne ho ye pa ni sia wo airport ye ko fura lupiri bom farama mo de fo awiem mo ko fo nkeke ye ni namu ne ani ko dan na ni mpo ene mo kwa buruchira ba ye ka ai pilot ze nko ne no se park ni sa dan na ni awa hwe obeto bi nchanse ndi so konachi san so ba patron so ne bo eden to se na me ya adomo a bere pamo no obehwe na fe wa mana dan na ni kakra ba je mungu ye da bwase nana chame aja wo pa enna me nana kwaku sabi di nkomo mo ana o se wa wi se agumonum aba na owu ye no ebe ye nsem bebere se ni nsem obeka na wa himfie ho no odidi nana no matem nokore enti ebi kan konwa no konwa ye bufu ye ema wo mo de asotwe se fata ene ma no na me nana na hia nne no ana o se sebe yamba hu nukure no mokọ asone so sa mokọ asone so no hifa na mokọ ye no nananom konwa se wo mo na kum abayewa no ana ne bone na akuno yo nana me da wasi nana smae ye ko apape konfo ho ewo boma enti oya mamre am ye ko nsuo nu emu amu wura nsuo nu ye ko gina ho ono amaye nsan kotoa mienu nana de ba ko me de ba ko ama ye panu a ye bubu ma nwene no eso nana de ba ko me de ba ko anwene ni di panu nana nya agro ukoduru a ye anwa sempa sa ne ye koduru ho no nana no ye tena se no bisa ye se dia sakasaka na asi ahimfio na ye dana wada nwoma enti ni ye duru ha no the one wada nana no ase na mikalo no nya misaya manie one wada unim sa wonwie asuoja ahane na ye nana wada nwoma onu di oka sa na se oka na me demand do wasia ensasa odo to mbonua ye nana ye nana wada nwoma no de nie asino sabaya ni nguya nkase oba himfie nkonyakio adina no twitwiri fom sei dina no twitwiri fom sa ma moja firi nano a konfo na se na mikano na nanya bi na meka apape konfo no sure na wa woni die amamra na nanu be ya nkonya ne bubeto yam die na nanu munye na kontri wada ngoma ubeto asoma na kontri na chese moko apape konfo nokre ekobusa ase ba bia nkonwa kese no na ni ne te no ti mokoduru na chese nokre se abayewa no wakasa tie na nanom konwa nokre konwa ne bu afu nokre nti na chese ada di se
abaya ni wuo no ɛyɛ ɛyɛ nkonwa no ai nti sɛ nana kyea me kyerɛ sɛ ɛsɛ mo yɛ amamere bi ato di amamere na hwan na bɛfa saa amamere no ho ka amamere ne deɛ yɛntimi mfa nto mframam na abusua no bɛba ame yɛ akyerɛ mu na ɔmo ayɛ nti abusua no ɔmo de hyia firi mu ɔmo na ɛbɛyɛ na deɛ teɛ ne sɛ unsɛ nana ka nsɛm bebree ɛna akonya no nso so no sɛbe yɛfa kakra wɔ hɔ atem bi yɛduru baabi a ne yɛnti nneɛma bi ase a hɔ na yɛkɔ na wada nneɛma bi adi kyerɛ yɛn nti ama akɔ wie sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ yankɔbea himan ohunu sɛ nipa no a ɔyɛ saa no ɔde ne bɛba amia frɛ no atwi n'anim ama yɛtimi de yi ato yi ankamami ɔmfiri mu but ɔfa ne sɛ ne nua na damfo ne bibia nti ɔkata so saa deɛ no na te sɛ deɛ asi sɛsi yi sɛsi yi no binsi da no ɛwɔ sɛ yɛyɛ kɔ na ɔkyerɛ yɛn deɛ yɛyɛ a abotoyam bɛba si yɛbɛka na sɛ bi a abusua no yɛ sɛ o yɛdeɛ nya deɛ ɛbɛtima yɛ a yɛyɛ kristofo yɛn no so yɛntimi nka sɛ muntimi nyɛ a yɛn nso yɛate asɛ saa monkɔ na monkɔ sie funu yɛntimi nka sɛ monte ase a yɛmma mo kwan anaasɛ monkɔ sie funu no yɛbɛma mo kwan na mmom yɛdeɛ yɛntimi nyina sɛbi sunsum asɛm mu ɛmfa obi mfonso nkyɛ ne direct saa ɛte sɛ deɛ me ne nana poku tie yi so nana poku fom me sɛsi a me metimi de akyɛ no ɔno so fom me metimi de akyɛ no but saa deɛ wei ne deɛ yɛyɛ nim ho asɛm nti sɛ ɔka kyerɛ sɛ sei na ɔpa a wode kyɛ a ɛnyɛ yie nti ɔmo bɛba ame akyerɛ ɔmo yɛkyerɛ ɔmo wie pɛ na sɛ ɔmo yɛ a asundwie aba ɛna sɛ ɔmo nsie funu no ɔmo nsie yɛ ɔmo nya yie no nso ɔmo nya yɛ na mo kɔba yɛ mo afrɛ busuafoɔ no nyame bua okuda okuda am betena se nyame bua okuda ne yɛhyɛ ɔmo sɛ ɔmo mmra okay ne yɛmfa deɛ ɔhɔ bia nto ɔmo anim okay nti nyame aboa yɛakɔ akɔhu deɛ nananom bɛgye no okuda ɔmba a yɛde bɛto ɔmo anim na nyame bua ɔmo timi yɛ a ɛkyɛ sɛ ɔmo so anya kwan atimi akɔdi ɔmo de hyɛ no ho dwuma nana grontene papa mo ya de sɛ moko busa ase ɛne yɛ sunsum mu nana ankɔbi ahema deɛ na mo ka kyerɛ no because me sure sɛ asɛm wankasa waduedie mu a nana kwakusa abi nso nyini pa ato a wanyini wasunya ngoma mpanifo na mo kae asante kasa ɔsɛ sɛ biri ɛsɛ wa ma ɔmo amane so ma na wohwɛ ase no mu yire ketee a na sɛ mo ka no korɛ paa ɛsɛ sɛ mo hunu sɛ yankɔ bi ahema ne ho bɔ asɛm no because 190 no sɛ wotie deɛ wɔfa agye yi ka ya wode yɛmfa ne sɛ ɛnyankɔ bi ahema ne ka kyerɛ sɛ ɔnte 190 ba wotie na nankɔ bi ahema nso statement a na kyerɛ sɛ ɛmmerɛ a abaya no second one de 190 ne ba no abaya no ma ne hunu sɛ ɛyɛ 165 but 25 na hema no nyɛ dɛn ɛnte to hɔ na hema no ɔno anim asan ka kyerɛ sɛ abaya no sɛ ɛto ante a na ɔmo de ayɛ dɛn na ɔde ama no tena na hema anim sɛ sɛbea buru ɛyɛ korɔno na abayewa no ɛbɔ no de abra na hema sɛ gye to hɔ ma me nti nana akwam gold kɛseɛ akwam yɛ de akwamnya kɛseɛ adeɛ da ho so obi kɔfa akwamnya agudie na ɔde brɛ wo sɛ nana kwakusa abea akwamnya ɔte so no gold ɛda ho nie makɔ wia na gye to hɔ sɛ nana kwakusa abea nhu na nyame de no finhyia adu ɔkono ɛma no na ɔwu kɔ a sɛbe yakɔ akɔtɔn na sɛ nana wo gye to hɔ a na nana kwaku angu
na kwa kuko hu se go do am de hyem poma ya se ye na ha na wo hwan ho om se na Poku Piesie de ma na nkobia hema so mfanto na nkobia hema ya de ade bra o se gifato mam se o de bra me se menje nto na se wa hu na se wu a ya fa da na wu mu ye de enie na mente me ho ase wo sa ade no ho ase mente me ho ase okay mate aja me hene ami musa wo pacho yesi brebre gwa se nyina benka tese mi nana Poku Piesie me no ti ai me ni wonya asem na ma ayo boni e so ka setiam me dia akwara no oye me wo faasie ne wawu no oye me wo faasie min ka sentia no na ne amamre da ade yie betu yie no na me de me pe se breduasa woni nana hima na anya nana tie ba se ni yo woni nana hima na anya akonya na gudam ho no onya nana hima woti ase ti wo betima di nana hima ne mpoa a wo pe akan yo pe bi akyere no na wontumi ko kan kyere nkonwa se mini wo nkonwa anim adun so guso abula konwa no moya mo susuru akonwa ne ka ho moya mamamre no akonwa ne ka ho nanai se wanka se ntia nkonwa no ana nka na hima no enye hima nka problem ni ho se wanka me fa se wanka se ntia nkonwa no ana nkonwa yi wo mbo mfu no mankuna ana nka na hima no ase ho okaseti ano kasa na hima 7 na nakafra ohu fi sebi o kafra wase fi nka eno so na nanom beka se wakaseti ya eye akwam ankobia hima agu oba hima hu fi na asem ho chiami mpata ntokwa sa amamre kwaso samba no ni nana chiami kwa me mpata sampone ogoy nana tio sembe pata na mboba maba makumi firi ohu esere papa se wahima okodini bonia na se eya entia nkonwa nana wamamre kwaso enti so okasie ta hima na hima na ka nkwa esebi kafreche aka mamre kwa empa kon trewa utimi kasati ya hima abra yanchu da bia sa anyway hima ni anyansini uko chaya ye kachro sima wudi anyansini wonye afekuo ani amamre bia empata eye wo titina amamre ne wo ya ndina na se mitie wi ya sabayo ano mpacho kasagu mic ni mam sabayo ano se omana ni ko hima no ho yes ena nka hima no so sisi ya ono ankasa hima na ankasa kora utie ne voice o se ono ankasa no ne nkwase asem yes ne jimi sem yes ene mu asem ene nkwada asem bia wo ye anka nananem ne wo asem ti sanka wabaya no hunu nyansa ena nka ebia ono tete ma na hima na je se wa na ope wo na ope ayi o chance na dia ide one not nkonkonwa ne sai nkonkonwa no dika didi na natem didi sana nanu so timi nye gidie na so na nakwam abaya ya didi matema na nka obepie mu animu aka se na didi watem asiam kwaje bosia ana mede ayi bito so na bam didi matem na se ukwaje bosia didi bito so sa ya de ya no kura bi wo ho a yetimye wo ya animu aka kire hima yetim butu na konwa what I say na se sia no amanisa won se sia amanisa okay woni ohimanya akonya tini baabi akonya dani baabi afena Matias what I say enti se anantina yekoye konfo no bu be se wano ware a enia soja yes konfo no se wo fi se woni nipa bi anya woni ni nya ne direct se bia se sia me ni wanya asem na wo ba me fie na me wo ho a uso mi mami mu ana sabi me mami de ani se odi ye na me mami ntimi Dubai na asese nana sabi o kafra wanim tantan nana wo nkwa na nya de nana ukunu ho fi nana okeka de o pekye na wo nana so jiga se waguma me hema wadidi matama na wo be pia himfi a na se
wakobo wakohwie wo baabi na so wo didi watemu a anya wo ye kura ye butu wakonya ye butu wakonya enti no se eyade oni hima ni nyane direct personal ye nke no kura no ye hwehwem ni ehu se hima no na asem nya da ye fa no ho nche no na sese no de watra twa ti wura eden aguwani enti sese ano de ye ne abusia no enhyeda entwe amanso because amanso ye twa kwan enti na me ntwa wa no afi na me sua de pa se oye hima na unim se oye hima unidi bedwam dabi unko bia ba unko nsanom bia na se ukotena obese ba bia fefe yo ma te se groovies ana se carbon ya ho kama na office oye hima nto oye ho ma ya bra na ukotena ho na obi ko bo wo ho a wa bu kwasi abo why because udi akonya ye tu fufa sa ya ka kiro ni nyina ka kiro se sa fekuo no ana se sa bia no ko brukios bia ba adi dia bontene masa no wonni akura bia akokon aye wa ho na so de abi wa akọbọ botima wa kun kwasi akun ya chini na bia na wudi hu so na wo ye gently se wo ye hima no bi so be council so dia wa mamre aye de ye no wa himfio ana to bia ya nyema bi wo ho ya mo nchirechire mu ya mo nchirechire mu na ye nhunu anya sa odi agora de abufuo na fie de akwakọ ye de ni okon se ye o se ayi sa susu ya omogigi ye de se nke ye pepa nke ye mpese ye koho me de kura me nkoho ye nkoho because se me ko too much ya na cha me wo ya me advert ama binom me de se me ba bi a me hwe no eye se one se amamre ya mo kan no ye sua de pa o se wo ye hima na se bi wa mu hu na ukoye fekuo ne nyema enu okwan so de ho akodwo nkuo bi na ochena na afi obetia ne se ye didi atem wa me ye hima wa didi atana bitwem ahemfi a ya ayi obese na cha me bese wa na ope ayi wa furusuru na atretea pata se nipa nko wo ho a obetimi ne ohima ye gina ne de wa firim enti obia ntimi ma megina ho se na me ne hima ne kodil wei se na etie ne hima na di asem na se tene se yade nipa ne firimu a kasa asem wei kura siye no na se ye se okasa tie nkonya no ne ye gine mpata bi wie na otimi ye wie a kwankura efa so a asem siye no omumienu ne ebebi so omde ebebo no ya fa no ho nche no enti se sia oni ho ne de obia ntimi ma megina ho ene hima no emma meka se obonkuro because ade ne isi no na wo wehifa se ye nye nokre wu na mi uni ho tuti ma megina ho se wo ne hima na ibonkuro bi babia enti se ohima no nso anase se be di o free mu yi se o kasapa nka menyi ni se sebe akonya benya no wanka kasapa ekoko kasati a ye trae no na akonya ni nya no enti se sia no de me fa ne se unse last time bi mo frame na me kasa na me yese yes ajeyi a o mo ne kasa yi oba ye ho na chia me wo ho emi akyerekere ni nse ni nyina mu ma ye hu se sika ebroso no omode ma no ti so omode ama ode a sebe na ntankansem bia eden atwa ena me koka se brebra ma ne ama akire na mo kohye me se eni se na me kan sa because se si asemasi ni ye nyina ahia ni akasa ahun se ampa sika se abedim e wo se me de ma wo enam wesu na ba ha because ye interview no nyina na efri obi so ena ebedi a ankobia hemma nsem nti sa amre ni nyina no se hu se abro so ne ya san de usika amro so de amawa sabi nanka afri afie achinya den enya abofo nanka biatwa ena ye kan sa na ntia se enya aduma na ye de wo ye nkoho akonya ne side no ne ye tackle ti se sia se nipa na wa free mu no wo ho de ananka obetini ankobia na gina se ne obetuma frɛ no panyimfo anim
na kwankore fa so a ogu nanim ase ne ade nyina ne yahwe okay oni ho ti sesia ne de se hyehyeye no mpanyinfo no ba ne de to omanim na se omoya na kyesa asundua ba omanya ye mfo so omu mo de bibia hye ukuoda ukuoda no mbeba akwamfie na mo de amane abo wo mo na mo pin wo machi na de nkra bia ho na mo de abrem na na madaroma ene ye fa hye ukuoda no ne besi bia na mo ma yaso ate mo nchi ane nkwan yo edikan mechia nana kwakusa bin ababio bia ne kruntri echia no mechia meyire ama dago ono so otie yempa mechia akwamatra nkonya nyina ane nana mnoma ewo sunya ha nyina ane atiefo nsososo sabi mesire omo se mrantie ne maya so omo kasa aya na omo hu ba bia se omo kasa efa ma omo kasa ntra na wiase no ena hokwa timichi obi bia na himanom so himafo no muso ya muso ahwe mu huye na modi nokore sa aja mere nana meso michia miba ba ko pe Emilia ara obaya ba ko pe miba omoye mienu ba ko aboko bema me wo ma mienu pe bema ni dia ba ko na aboko ko boko wo onde wo kumasi onde abrantie adno ho na mu na miba Emilia no dia nana metine so ana ma sorry emi ba ko pe michia no papa nyame nkira no amen o hwe mi ma mi ngu no sie mi ne metima kan mo kana me da se to Sompa hadi Sompa Sompa FM na na Poku Piesie mo na mi sira amen sanie wonu kura ya adwuma amen na won fan kontompo enkata wani a wodi ya adwuma wo adwuma anu de amen ba ye bi antimi wo amen wodi sira ka siema amen ani o tiami ni mo onde minam dinachi ani waj my phone nyina amen ya me di sira mo anu no amen ndamase aja me hene da ase atia me hene wo akom nana ma trankonya ene edi onkomo no anchia akom hene nana kwa kusa abem nko na me ne di fini ba akopɛ se aduana na waje me so oja manim na waje me so manim ampa awusia no nkora pa meeting na adu no mienu wafamajo bako de kafra oba ya che adwuma no sa na tie na o de sen e pa che frame amponsan ketia dodo na frame senior o to hen mete ba kunia ba ntisi a wo ye de adwuma pa cho me kaka we a taxi driver what you car for how many years pa cho Shamanki ni mame ache wangu ache pa ede yame ase wanya kwanhia pen pacho amanya bipen nenye akwanhia yewu ase ba normal kwanhia minor accident da rade ase waya de obi koye wa ma oni Edu Motors Company Limited ose no mo issue bi na na o de krata e bae manya daje akenkan mu a unse na yemfre case no ya dwuma no o de krata bi ba sa unse doso ese menya daje kinkan mu a miwie a me nsoma fa akire na ma yam investigations miwie na fa mabusawo na miwie na de wo kan nyina na ya fa ne se allegation nti Edu Motors fo nso wo ho akwanya se wo nso eyi ano yewie na se se yamo akwankyere bi a na yamo akwankyere se bi a senior seni city no person to statement no e bi afa court ana se yamo akwankyere no wo se de na Edu Motors Company Limited for de ayewo a eye o yanti a wo de abedan Nsem society for no yo opani mi da se bebre am se menu adus moto edin komo bebre eye last year to this year nti na me wo me machine wo na me ton say machine no uhu omo wan me wo mo TV so okay nti ho na me form contact me din komo na me am say kese me ye ready amembra nti this year we ya May na 2022 ne wo me May this year we na me no mo kasa nti ma me bi we friend ma me Grace
no say yambra ti ekọ na ye moko hin yekọ adus company no ewo hefa ewo Accra Winibawru okay ti ekọ one hwan na ko me junior brother baako your friend saying your friend Yima no Nsem bi awka na me twero ntino nti ekọ na ye chechire mu se de amo adwumadi ni sitie de me so car na me yuso ni ye Kia trading kitwa ni bina wo kono wo de kia na ko ya na dabi mo fa bus ne ko ya bus ne ko ti edin komo ni we no say registration ni ye 200 cedis it is kind of 2 million ni etwiae ana ka na nkasa no so no 700 million yeah 700 million enti ni tiri so no 70 million yeah, 7,000 nti no ye ka chenze esika ne de enso nti ye fan say ye combine ni nyina boom na ye ka ni nyina boom no registration ni we ni nyina kosi 7,000 said osika ye tiska 70 million by options ya de mai ni say 1 month say ye nsaka ye machine na 6 month ye free ka kese ne ti say run no ne aha me bawo car no mo koye na mo tue mo osi registration no ye 2 million na mo be deposit 70 million car na nkasa de be mo no ye 700 million osi car type ben Kia Bongo o type ni bi Bongo 2 Kia Bongo yo 1 2 3 ba memeje above Kia Bongo na menhwe aha me ba to memeje Bongo 2 no o type ni bi a ye pejani titi se Kia maame no eno ye model ne yesen de na ode ma 700 million no model model 2 no dabio iya ben pacho yande man cheki ya na man sa ba me kire no o show be pictures o mo twitwa bibre pictures on to the be kire me ponti se we bi na ye hwehwe okay to aso na ye den nti ye bibia wie no bibia mo ye bibia se mutua iska sen ye twa iska no registration ne percentage na da ni na kosi 7,000 70 million ah it is 70 million to mutua 70 million twa amo my own receipt na we bia na pacho we ya bia I care we ya bia okay ati foko ba ya de no eye de nimu ne ye spring okay nimu no ko ba no so chen a chiri de no esa pejani ti se de kia ma me ne de na okay into mutua 70 million no o ma mo receipt my receipt pacho an ma me hwe Sompa 98.9 FM pacho TB na wobeti said the Nsem ni city say your friend Nsem Sisi ankasa enti Nsem a ye kan nyina fa ne say allegation enti company na said company ne so ho kwanti receipt ne ye amponsa enketia 6,800 Ghana cedis and ye been payment for Kia Bongo and away 200 Ghana cedis for registration. Now is a nyina see 70 million registration no. Bacho afei moji omam receipt na ye den. Bacho ano o kire mu say 1 month say yes aka your machine no. Ese mo saka Kia Bongo no. Kia Bongo na 6 month Kia kese no kopem tipa truck heavy trucks no. 6 month. Na afei so no mbre wo ho ni say each month bia no ese mitwia titiskano 18 point bibi coins ka na me mu se de missing fan to no o de fan say ka bosumi bia no ye 20 million titiskano da be mkan sa figure ye mfa bibi nto so o ko ye no se bosumi obetua sen 18 point 20 pesos wo se sen pesos bi ka ho yeah, which means say enduru 19. Tinam ka say sa. O dem fa no be 18.5. Pachan. 18 million and 50 cedis. Bosumi bia. Okay. Enti no your kan nyina megitu no say de to so biom. Say sika no o mo mra ma hye say sika no bosia na me ko boy a me ba say me pesika na o mo fa ma me
Because we are scan, no, quite me fast one, me scan it there by any day. Say, me buy me pescan there, and ya, there's some man, I'm saying, Marty. Now, for Martino, time now, I do say, I saw my day machine, a breme air 1 month, machine number. Me throw more, Monsieur Muye loading. Next month, I say, I me throw more, I'm saying, there's idea, I mean, Panino, number, Panino, so number, Madamia. Ube fresa obia mfa nka hwe nkyerɛw afi next day bi obefra yi awurade me hu de omo pa kyerɛ no message every month bia na ye 27 fo ni nyina me sha se 20 me frɛ mo saa obia mfa nti we na ɛkyerɛ ma adwen ne mente ase so na msi dabi nde saa de am mfa mbra me dan ye me papa nom ana se Sompa FM ni TV no mo nka ma se mbi ma me de ma me diduru ha na nwumre ni Sisi kia no wen ka men sanka ka misika so a men sanka message so a dabi na bosume do se ni bosume num ni ewo num patwan ana ofre ye no wo mo se den me fira o mo nka hwe kire me na wakɔ hɔ ma sumama yako ba de ba ko ne say last month we are on the 30th omuma me message bi ba message no me kan ya no me ntiase papa yi ma me hwe ɛwɔ hɔ apacha yi ma me hwe abusia ye frɛ wo mo o se wo mo din design adus moto abofke pa hwe message ma me hwe mo na mo nim computer Edu Motor Company Limited. Edu Motors Company Limited. Anya sa. Pachwan. Wo mo de booklet we ma we. Pachwan. O kinkan mu. Pachwan. O kinkan mu. Ono so kinkan bi kire de yente ase wo ho. No explain ya kire. Na wo kinkan mu ti ase. Pachwan, kinkan bi. Banyo ni nyina na. Above Nana Majo na mejo so wona wutwa Facebook ntimo na tetene from ICT and say from MCR for machine control MCR machine control room and I say message ben na edu motors for their man no okay Nana mame enkan message na omode send ye nua no na message no number no no number okay yes message ne buy no as me hwe no okay call draft okay whatever I mean kind message you know see dear cherished client we write to bring to your notice that your product has been processed. Please bear with us as we work to get the product of your choice. We also encourage you to meet up with your necessary requirement for easy satisfaction. And one of the full stop see one of the thanks for your cooperation. Bye. Ne tintin ne tie wo nyina ne se message ya me kan ye say free edus motos what dia. Nene na omasemo mpese omoche ne se ye nua barima a wote eye Sompa hai ompese omokache ne se onya abotre na ade na anase ne product na oso omose anase ne product oso ope no omugusoa eye ho adwuma na omosre ne se omo one omo enko akomakurum anase omonte company na se na omuguso eye no product ne ho adwuma e de amana de osi open no omuguso eye ho adwuma e de amana na date no mami nhwe bebi a message no na yi ne wa ankasa na minyi date no emfama na but omo Edus Motors Company Limited Kaswa Winneba Road. Okay. Date no 31st date no 31st of 8th month no. Yes, last month. 31st. Okay. And yes. Okay.
No. May I say? What's what they saying? Amponsa. Sir. Nka tell you am the man okay mu ye. Hwɛ. Abusia. Mami kan ye wi a de beto Facebook no wanya bia kan. So wo bi da ho. Biem. Wo biem a. Na okọ Contractual de to so. So wo na sign ha no. Signature ye wo there. Aya wo there. So we your signature. Pacha David. Ani O sign ye. me sign bi. Aha. O signature ni. Anya o signature ni. Client received. Nana ene wo ha no. Anya o signature ni clients receive no. Pacha. So we anyway. Ketwa na wo ha no. Ha. Into what sign? Into a kire se the woman bia waje atum. So I read. Our KGB na kan. Entry stage. Clients accept that he must pass through inquiry stage from inquiry form before registration, well as part payment. Registration process fee 200. Client accept that 200 fees paid for registration and processing is not refundable. That was a 2 million we are assuming. Good. Part payment. Client accept that monies paid from the beginning of the contract serves as part payment of the product needed by client when valid receipt is being issued to the client by Edu Motors Company Limited. Accept that part payment paid serves as a collateral until all payments are fully made and shall be used to defray any default, and client shall be held responsible for any outstanding balance whatsoever. Client as well as acknowledges that there may be a need for top-ups to top-up notice, which the company brings to the notice of the client, the need for top-ups and declaration in terms of inspection report for effective business transaction and to avoid delay. Hence, clients agree that 10% to 100% of the total work and pay cost of the product must be paid by client before the release of the product by EMCL. Afei ko general ko offer and order 16 no. Okay, offer. So 16 no. Or order no. Yeah. 16 one who. Yes. Or say under no circumstance can EMCL, that's the company, be held liable in error made in the order by client or for the optimal use. The client should or should not intend to make of the item. All supply of products are final and can be neither be returned or exchanged. The client does so at his own risk. Thus, client initial part payment shall not be refunded. Client shall be used for the breach of contract, and he or he shall pay for the product depreciation. The client acknowledges being a professional and therefore waives till all right to invoke legislated consumer protection rights. When ordering from EMSL, however, a client can make an order when demand is in process and he or she wishes to make a change. Client acknowledges that a change of the product required a new order. Pricing. The applicable price is the one shown in the contractual document unless there is an explicit note to the contrary. The price only covers the sale value of the product or the service supplied. It does not include taxes, logistics, costs, product delivery, administrative costs linked to the administrative and satisfaction. But also utie there. Utie. Afei Babia misusu se enema wa wo mo de awe no. Eye heya. Ko 25 force brofo we kan say 25 force major. Tama oko akoko sinsan krat ho na guarantee ma no. Ho na your guarantor. Oba na guarantee ma. Okay, it was it. Yeah, 25. Force major. The guarantors
become the automatic assessor in the absence or default of the assessor to EMSL to continue with the contract and agree to abide to EMSL comprehensive terms. The EMCL cannot be held liable in the event of non-supply or delay, even after 6 months, if delay is due to an event out its control to unforeseeable circumstances, which has partial or control. This includes delay by manufacturer, supplier source, forwarding agent, carries, war, attack, act of terrorism, strike, social conflict, natural disaster, embargoes, raw materials, energy shortage, government fiat, flood, fire explosion, pandemic, etc. In the event of occurrences of this type of situation, will release of its contractual obligation and will be entitled to spend a defer to reduce its supply during the entire period of above event or circumstances within the limit of their event and without any obligation to seek supplies from alternative source. In the event that the situation should last longer than 4 months, making the total contractual agreement duration 10 months, EMCL will be entitled to cancel the supply in question without compensation, however. The client will be required to pay for all supply already delivered before the event in question. Edu Motors Company Limited will be required to refund to the client or a portion of the price already paid for supply that were not supplied after conduction of all fees and expenses incurred by the company. Confidential oath. No, intellectual property. And the crime for kind of mouth. And 26 no. 26. Banana. Okay, baby ya can free badia. And then ade ba kwa be di kia kan say ye nua no wan hwekrata nu mansana. Oni omo san say ohwe mu pa wan hwe mu yie. Because my options for and then also options or no can chire inti after 6 months and cry my grant me nyene hwe last paragraph no before the reasons to the client who wishes to terminate contract after 7 days, automatic duration for acceptance of contract since MSL is not in pure high purchase TO. It's not in pure high purchase and monies are being converted into products. And since comprehensive terms and conditions were given to client, even before part payment was paid by client, 10% deduction shall automatically take place as a contract shall be terminated from EMSL supply source. Client money shall be refunded based on returns of the money from the EMSL supply with 6 months from the day of acceptance of contract termination letter from their clients without compensation whatever. A refund date shall be communicated to the client by EMSL within said 6 months. To the client with 7 days who wishes to terminate the contract even before 7 days reason, best known to the client, otherwise in the writing of EMCL, shall fulfill their own obligation with immediate effect by refunding the said client within 7 days from day of receipt of the contract termination letter from the said client to EMSL. 35. Declaration. I, what they say, Amponsanketia, have gone through till, have gone through, read, understood, agreed to abide. Wow. You cry abide by the comprehensive terms and conditions of Edu Motors even before I paid my part payment. So what you? Anna. Have you undertaken? No? Serious. I say I am Ponsanketia, do hereby declare that I have taken a copy of the terms and conditions home from the inquiry stage, and before I paid my part payment, I have read, understood, accepted, and agreed to abide to all conditions outlined in the agreement. I therefore append my signature and have no reason to write back to EMCL within 7 days of
pondering, P-O-N-D-R-O-N-G, I therefore give Edumotors Limited authority to proceed with the contract. Pacho wuti eni ye. Wakin ka eti eni ye. Ya meka no so wuti pa. Na pacho ebia say the ba twi mo man. Na asem no. So tell you what it can is how we am so ombra form. Me we aba form na brofu bi shahana. Brofu na bodi ya shahana. Me pay yi a kire wo. Na me pay yi kire wo ya. Na wo hunu say nhihye ya na omo no mo hihye no da bia bi na ya ka kire mo no se mo anhwe yi a wo bokọ a me nkase wo mo sisi but my understanding to niema we are making kind of the kire se wo anhwe yi a wo don sabe hye krata bi ase a wo ho badwiri wo hwe 34 no refund conditions ni kire se ye de usika be ma wo a yes a product or its alternative opted by client is being provided by EMSL client, being invited for satisfaction with the said product and rejected by client, product shall be given out to another and sell being recouped from the product based on the new satisfied client, weekly sales until the former client who rejected the product or part payment is fully received or paid. For example, if Mr. Kofi Mensah paid 800,000 for a product and opted for alternative products provided by EMCL, he has been rejected by Mr. Kofi Mensah. And Mr. Kofi Mensah, being the client, wishes to terminate the contract when the money has already been converted into products by EMCL money, and Kofi Mensah, EMCL shall accept Mr. Mensah's letter and owe him another refund for movement. Reason: the product shall be given to Mr. Boateng, who might take like 2 or 3 months, depend to work with products and recoup sales equivalent to Mr. Kofi Mensah's part payment. It means that Mr. Kofi Mensah can only be refunded after 2 months or 3, depends from the day termination of the contract by Kofi Mensah, without any compensation whatsoever from EMSL till the final day of payment. In talking can we are patch now say what would the product amount? I don't some more product. Na ba na watch se product and won't pay. Ana emaya sika na de ma wo mo no and na ho wo mo dey business. Nti se won pɛ saa kia we na age se wo twen na wo kia na wo de ma nipa foforo na nipa foforo no koton na so oton wie na se odisika ne brel EMCL so hwefo na ansa na omumum de saa nipa ne sika de abro because o man kasa sika na abameto ne de en na ho a wo ho dwo wo de ye business patwata say eno kwa no lasted for only 3 or 2 months. What this kind of how many months in it? 5 months. And the we ba Nana maybe you say after 6 months. Na honso ehu kakra as 24 hono mo ba no ho baby no can after 6 months bi wo baby na him 25 no yes 25 false majano yes or say a delay even after 6 months na a crime bi so no ebia na EMCL cannot be held liable in the event of non-supply or delay even after 6 months if delay is due to an event out of its control or unforeseen circumstances over which it has partial or control. This include delay by manufacturer. Ndi o den je almost say up to now cars no munya fama no. Me frɛ maame no wo say omo ye loading. Nti loading no up to this year in a month in there me say loading. Nti wo mo se krata na ron sa chance no. Wo mo ka kire wo say it includes delay in manufacturer. Supplier baby a omo je o car na free no. Nipa na oye car na nipa na oye car no e na delay omo. Source supply. Yes. Forwarding agent, just agent no de ba no. Yes. Carrier, ship or the baba. War. Attack. Act of terrorism. Strike. Social conflict. Natural disaster. Embargoes.
ebia no munya raw materials. Yes. Energy shortage, government fiat, flood, fire explosion, pandemic, etc. sanso shaha. Nti ebia na oka na materials omunya nyae. Nti brofo na omotro ase sa na ema we nyina. Na boss usa wars ne attacks na kura obetim de kwa akwahye Ukraine war. Yes. Because sa na ema nyina timani. Sa na nyina timani na mpasa omo supply no etimi jai. And I say what? Nti I say will release of its contract obligation and will be entitled to suspend, defer, or reduce its supply during the entire period of the above event or circumstances within the limit of their effect and without any obligation to seek supplies from the alternative source. So I say, nyama we nyina no kin kama wote ase say sekunsi ntokwasi usikira wa betua no ebetima ba so nyama no yemfa mbre o sa wodon sa sha ase na ogitumu a e kire say se wo man kasa emfa ka ne embre wo a waje ahyem age atumu na se we na untimi mfom nko court bia because wote ase say ntokwa betimi asi agent no betimi aba ho ba bia mo ya kare me no munya material e na ogitum se wote ase enti no bibia ni a wote ase enti yemfa mawo nti ene sa mo fro no maka kire se wo se dey me I say loading. I see loading. Loading no first month no. Do. I see omo loading. Loading na afa no me frɛ na on fa bi. Anti sto omo gusu ye loading. The second month we na me san frɛ, me frɛ no say sadia. Me nje omo panyin na nkasa number anye den. Em frɛ no. Afa panyin no number na me frɛ on obi amfa. Enti one times now mo de wura mo ha no. After 6 months no e betimi cry 1 year. Good. 2 years. Because I say after 6 months. After 6 months. So what am I saying? I feel now 5 months. Oh, and yes, I won't call because must after 6 months. On session kratas we catch it say Sanya ma obobo su nyina betumi ma osika na obetua also peka na betumi ayeden a delay. Nti a delay a woni ho kwan bia so betumi de ne akokọ to say waji usika di because okenkan ade na ma wote ase because watwere wo sa say but watwere ha say I do hereby declare that I have taken a copy of the terms condition home inquiry. Waso de akofie akọ kenkan ama obi otebrofo akenkan kire wo mu ama wate ase. Odi kofie Dabi. Nana ntimi pacho. Nana ka ba ko a o pato na nya ka no nkrata ni nemum agreement. E mo nkrata ni. Na ka ankasa no ko Facebook ya de o. Ka ba ko a na ka ankasa wo to a ka na ankasa ho nkrata do so sei. Me ka na papers mpo e busa jo. Ka ba ko a wo pato no he. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 na Mr. From na handout Mr. From Professor Sunyani Technical University so we go through PhD kura na ka na won kan no e ho times ni o nti ho na no ma wo san ish na dangerous no I'm from Buffy kura me say what sign e bia na wo so ahon pepre nti okay ti said the nena maura answer na me ba no you communicate ti said na me can communication you my life ba ma fa krata na ma okoduru ye no go do on the way share on some no me say to o kan mu a o kan profam so on fan bra down said the nana e kire mu no baby ayi ni hihye na ehu no wan fa nka ho wan fa wana e ho ni asem no o de kan ho anka bia nka wa dwen sesan eti ma me na nkasa we an personal number na na e said the mohada obesi what the personal number mo cha me ma me number okay I tell for I get ya unim father bisa nsem aye kan no me nka se adwumotosofo asisiwu I am reading to my best of knowledge and understanding. They me kwa fa so me tia se no ena me susu se ebia wo mo ama wante niema na se ene no kure ma ngigatia onim de meye me de kwa koma adwuma no lawyer wahu na otiewu watie wawie nti person to wasema waka no me de koma lawyer no
no so akenkan mu na wo tape na otie wo fie no o de atoto ho na afei nyame ya adoma efi ochina eko no ye beko adwumoto sofo no ho se ye from na nkwa a ye wo ye rep e wa Accra ye be mara ko ho Accra na ya send ni we bi no nkonko busam se hwe na be ye de na oho be so a oh ye no ne ye rep e be ko Accra ho because kadu mu edu so what I say na afei yan kasa yakwa ko hwehwem na oni ade ba akoso ye beduru am kai sade a omo use car ni bi ona engine problem ni we ni ye taxi ni say become to ni we ni bi no na from kai say cars na mo use no men ko fo bi pe sa use car ni bi ntika omo me huhu nsem ne kan e wo panyini bi e wo panyini oda no ho nechina ntika me say senka ya nso kora na nkomo ma men fa nu bi and krata na wo ba bi se untimi nsesa was out they also open untimi nsesa no o si untimi nsesa no na oga na ka kira ayi da ka say mami days ka kira say 7 days yes you wo chance say ka no ye pa say ye pekesi ana say peketwa yetimi eyenti yenko yenye mo ngwadwene ho mo so na 7 days ni so atwem Satam na yon kwadwen ho ya ma chance yen fa buku no embre biu anase yen fa nkwa Accra ba bia yetinu nti o san wie no na uja Accra na san wo wan san yan fa ma dabi ti o mo copy no na mo fa ate de mekita biu ha ido no ase yen kwadwen dwene ho ade besi no ni afre so the client automatically accept the contract after 7 days from the day of issuance of the party received. Client acknowledges 10% of the amount paid shall be automatically deducted if the client places for a refund or contract termination after the 7 days and before the agreed satisfaction period of not less than 6 months. Inti usika 70 million na utia. Wama se edru na wotwe. Na se o meka ho hwea automatically no 10% of 70 million no ya tia film. What I say? Inti we 10% of 70 inti upe usika ne baka. Na say so much 7 million. Ade afi why usika no ti sia no so okokora say okọ akọje a na wotwe na modoma no asan so atwam. Ndi say okora so okọ akọje asan so atwere hyem say age say osan so disika foforo ebe ka de wutua no ho in a full payment the ma product no. Ansa na onsa be ka eye 700 million ka na onsa ka 700 million ka no. Na mpacho ai sa ai brofu we sa pondering no o say nana serious omo ma brofu nketewa o ma okese a unya adaje nko hwe o say think about something carefully. Yes, pondering. Think about something carefully. I said, Gini hu ye. And son, I was saying. Yes, Gini hu ye. To we no say, oh no. What Gini Nadia, and what I say, also the client acknowledges that by ordering from Edu Motors Limited that they are tactically stating that their funds were not obtained through money laundering, tax fraud, organized crime, corruption, illicit traffic such as traffic of drugs, armed or munitions or human beings or any other terrorism, and that your money will be used as money laundering. Until one with scanner ya there, until automatically scanner has been converted to another product. Gotcha? Also, a mistake. Especially before making a decision or reaching a conclusion. So, I'm responding it here. Pondering, no. If I'm not responding, the one. Meaning, I'm a copeno. Yes, think about something carefully, especially before making a decision or reaching a conclusion. But I never say the Sabuaco Busian Banga and I say, Nka, drew month now, when you're in and I say, we do not give a catch or no, I let. But we no comment, no she. Then we comment, but what's saying you? What's saying you, dear?
kyerɛ sɛ wɔn nti wɔn twɛn tum sɛ supply ne mmaaya after 6 months now they cry 5 months days na sɛ mmaaya ebiara ntɔkɔ na asi Ukraine ɛna mmaaya nti ɔsi untimi obetimi aka sɛ ɛna sɛ ne unsu hu sɛ ntɔkɔ wɔ hɔ sɛ unsu ni sɛ ntɔkɔ wɔ hɔ ɛna akɔsan ɛna wakyerɛ wo sɛ ntɔkɔ wɔ unim sɛ unsu wankyerɛ ba bi ɔkra ne nneɛma no firi asɛm ana ɔkra ɔkyerɛ wo kan sɛ Korea sɛ Korea so so unim ba bi ɔmkra materials firi nti ɔhyɛ da de bɛ hyɛ ha nti ɔnyɛ sɛ ɔhyɛ da kafra ɔde aba bɛ hyɛ ha sɛ ebetimi ayɛ strike social conflict ebetimi ayɛ embargo wahu embargo ne kyerɛ sɛ ɔmadwuma no kra ɔmo yɛ no ɔmo de ayi nhyɛ bi ayɛ da ato so ebetimi ayɛ raw materials so ɔsɔm kɔ firi hifa Korea nti Korea na ebetimi aba sɛ raw materials ɔmo de yɛ no ɔmo mpanyinfo na kra ɔmo so ɔmo nya raw materials ne bi yɛatwerɛ ato mi sɛ because of that no wo product can be delayed but ɔmo mfa nkɔma me lawyer no nyame yɛ adom ɔkyena me bɛfrɛ why saa na ɛyɛ adwuma no safe wote aseɛ ba kakra ngadia afi wote aseɛ ba afi wɔn mistakes bi a wayɛ sɛ nka womfa mba ha nka wohu saa mistake no wayɛ sɛ nkurɔfoɔ no sisi wo but wɔn sɛ woyɛ sisi wo ho nyabotrɛ why my Swahili driving license health insurance deɛ ɔde bɛtwi kaa na ɛba no so ayɛ Ghana card abusia imi apia no ba na memfa matie form eja abusia na ne bi betwa mu eno no nti muntie me sa nyame ya adom wo ho on sa ngatia ode wayi ba how many days ni ode wayi bra me sa ekoboso me on sa ya mfrɛ wo nti on sa na okra obu ya afu sa ya mfrɛ wo me bo a ode kan nyame so uzo how chami ni mu pa sɛ wɔn ho nkrata yɛ ade baa no ɛsɛ sɛ minya adagye kan mu ma kuma na me wi a ma frɛ me lawyer wɔn na wɔn busan pa kyɛw borɔfo wei ɛkyerɛ sɛn ansa na me wi a ya frɛ ayi nkrɔfoɔ no nso wei so wɔn wɔ ho kwan sɛ anu yɛ bi a wɔn tim bɛyɛ dɛn ɛbɛba yi because fan sɛ deɛ wɔka ne nyinaa allegation nti sɛ wɔde wasɛm baa na sɛ yɛn frɛ yɛ a nkata na ɛnyɛ boapayɛ bi ɛna yɛ yɛn because one says yankinka mu ye na yante ase a otena mo de ye kokoto a wo ye mfa kokoto ye de adwuma no e na be kokko se o ma ye ni anya den anna ho because one kinka de no fiti ya na ma boy ne betena ha ba oba ya ma kyerɛ kyerɛ mu ma kyerɛ so wato ho se se binya na napoku e wo me nkyɛn na nkame kwa akɔ science se de o de me kɔ ya kamenya sure se nkame mo atua 70 million no so what I say kameka kyerɛ mo se pacho fa documents ne ma me na me nko study mi what I say na Mr. Dimia o de 2 million de gito registration no na 70 ne ba ba dwene ho oda se nti watwera to ho se wo wadwene ho atena se asese ase se agreement ni nyina wo tia se nti ne ma ma ya enye sisi no mu sisi o mu gu so car no material na edi car ne ba mo ye engine no broni no mfa ma ye Nana we de my moye brain so kakra license no de betwi car na eba no by all means ebeba ye bon pa yes na ayira na we ye copy no edin e wo so ye amponsa nketia ayira da ben ayira last month ona ti wa umfa mama enya na wako police station Ghana card so kan ni na she so unim ko police station okwa akoyo official complaint ye be mo police extract ye ngiska okwa na police ni bia giska be bo mama ne why ye friend police extract okwa so wa de ayera wo ba be ye ade a bi ni ho no paper obetwero so ka se paper ni ho de a bra no nyo na eto so what I say but se paper ho no obetwero a police ni bia ni ho giska police extract asa wo ba ayera na okope no ye friend extract ye ngiska ndi ko ye police extract so the police extract ne ba wo hu e ma mo ho kwan e ma me ma bof ke ye de wo ye no but the police extract ni nkita de do so wote ha de e ye mramu so what I say ebetuma ka say ebetuma ba say oboa e bia wutwi ka sisi a che o ma che wonti na wo hera be ka no radio no so say bia but when the police extract is with you e kire me say ampa wa heda ko police station and mra no so say police twere pe e no kore police extract but what I say nti ko police station ko a wo so wa de ya ntu be ye complain be ma o shit bi na de abram nyame ya mo chena why o ba so na me ni lawyer na kasa na fo wa be je eye wubu a why enketia so ati ho ase kakra yes Sompa nie
Medin the honorable Nana Poku Piesie fa semche na Vodafone for sim fan to and baby ahoma ne de amount. To cheap papa na fatum. Eye kokono oto na wo pe eye gigabyte na 10 20 and home crown ba woni problem be Vodafone further together 21st clinic is sciatica. Yame yadoma on the 24th. Gidi yade bia hinto ni padue no mu to aso ntine twetwom woni problem say yaba regional hospital opposite hope oni yankasa 0540311311 Sarong shopping center say ene nananoma wo mo address kama fefe dodo na echo Sarong shopping center traditional slippers ahenema empaboa petia akofena apakan asese dwa kente keke hallelujah head up opposite wope 0244354989 pink pack gel but wait me akọ pink pack gel say waist pains back pains joint pains na arthritis baseline pharmaceuticals and a woman dia 0540344063 Madika ka Vodafone say auto 10 Ghana cedi ubenya 1.5 gigabytes Passion Air alupre na nne eba ya nananu ye kofure ya etwitwa mfonyini no eye Passion Air edwane basa ode toto de soja for ba na anu de na nyini Passion Air ni dwane ba yi soja for de ekodan ni hu eba na Passion Air for de me see within 2 minutes na hwe say animu no kura peshase peja of fire service for wo mo ho na peja na me hwe ni say masa me furu plane no me through ayi kumase and I'm so munsime me see here me o cha me frame na me see do kumase na me so munsime Sunyani me munsime kumase airport and I'm see and I'm san fa car buy and I'm doing terms ano aye passion sunsun mu na me koy pa chaw 0247989989 Divine Miracle Power Herbal Doctor Bako Pe Insenchene Doctor Stroke, Diabetes, Asthma, Hepatitis, prostate cancer, gonorrhea, syphilis. Doctor, why am I doing that? Yentemwe. Na mini hu adansi amount 0540208993. Me pacho Sompa yaba. Yede Sompa heba. Sompa marching. Sompa niema bi esefata ede bro. Nti hye ne so fa ho bo Awurade Herbal Center ena ode Fatal mixture aba mo a second cell ekumu no modura ene fa ho bo Awurade Herbal Center zongo one way ododuru ho a o se me be ma ne mu pie ana se ensuo gume na pampan wom ye yade we ye ya Awurade sayen yade wate 0543989989024798989 Misraw entrance ma bibi nhaw bibi kire so afabra yenya lawyer fo ebe kire mu kama ama woni atimi age Hello Nana Poku Ben good evening Nana Emia Ben yenti o camp fo nyina ho ye Nana obi ahu ye pa Senior most camp Alhaji ne ho ye no ho ojina nasu pa yenti we Nana ba bi Sisi ya mama check camp for Nana me problem Nana so yes na wo di bi move ya so many planet ayi na wo di mara nase so elisa wo ko ye bi na se wo di trekini pa Yidi yese ne musikin kai ni kasa na mukin kan kira brand ya kon fan hu. Na fata se bi fa. Agora sa mo mo do munya se bi tia ba. Se bi bo kasa ni million ya kasa. And bi wo ba di plan bi mo awura bi mu zama ti na last. Manin tia ku de se na dia. Dan se u bi ti pa no. Mi dan mi ka ko no mo bodi. So me da say enti oba na ya chechire mu kama saa na etie hello
Hello. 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 Majua. Hello. 0543989989. Hello. Hello. Emaja odi ka safrin. Ka safrin Kenya tana ba tuni sa jungle. Oh, jungle. Yes, I me kasa asesa. Oh, kafra yenti o. Ah, we dey come ni chirimu na mama mate. Oba na ko ji ska ma obi o. Na ko tu fie wa nko fu mu da. Wa anu aduane nan. Ko se we ne na ya de be so sweet. Ko de be ya dey. Na ko pro. Wa we timi di. Obi ya hosa. Enti Lazarus, Jesus say Lazarus sorry. Sorry, you know, or saying we. Maybe we offense. For too much, they say one what's the new. So we shall form my foreign country, and I say the doctors by Yaya. And never to fear one go through Muda. One would be on it. And then I was saying, Nana Yard best was we. Whatever I did. Well, we with me. Over your house. Enti. Lazarus. You say Lazarus, sorry. Oh, sorry, you know, or saying we. Now, maybe we offense. For too much, they say one what's the new. So we shall form my foreign country, and I say the doctors by Yaya. And never to fear one go through Muda. One would be on it. And then I was saying, Nana Yard best was we. Whatever I did. I got pro. But I say, Papa, no, the company, and I see my bonnet, corner, bank to the kind, corona, my papa. Yes, this is my bonnet corona. Ah, my bonnet corona, bye. Yes, but I say, hello. Hello. 0543989989 0247989989. Me are me de Nsem Sisi ahoma no betudwa na wafre. Wo problem a fabra wate. Entena fie na mawu. Entena fie na manya pressure. Entena fie. Hello. Hello. Nsem Sisi o. Yo, Nsem Sisi. Nana, good evening. Odi u kasa free. But I am from Suleiman Muhammad, aka Nyabete, Zunga Betisi Unit Committee Chairman. Unit Committee Chairman, Nyabete o. Ah, Sasu is Nyabete. Nana, Imana Samna Mokan, Mana, no, Obicodi is Cabrian, and Asamo Cananas and Mintia Sekakra. I know beyond what Jibu Sandia, Juma, Nanda, who could know a Pajama, also in Muscom. Money yet or cancer my issues and free. Omumi say na as you say na dinu nti hono he oyi no nka na last week as go kan and then no sense that seven enti no ma sam kakra meka no me da say amenchia wo matie me ewo asantimamu fufu ewo barakese na wo matie me ewo ofenso ahenkro ampa me tetrim ene eye ofenso. Hello. Ebacho Nsem Sisi o. Nsem Sisi fa. Odi u kasa free. Majo femi kwa mi kan dudu ana femi otani me kasa free do ma de. Tani wa ko fe ubisa nana nimwa ha oni tani wa ko me de. Yenti o otani. Nana me pacho nana hima de no who say last week na me say onu an kasa ka say eyele mfum to. Etinga mesle say nana nkasa atimi akasa asem no nka ahimfi ono amohwe na omontwe na so because ono nkasa aka nti ya ge no say obesi aba be kirikire mu biem because ono nkasa na aka nti nana mu nyina di ono nkasa aka no so
na ɔmo da so meda mo ase menso meda ase mame nkyia ɛyɛ ɔdomasefoɔ nyinara sister bi wɔ area 4 wɔyɛ etire o papa yɛ friend apia o kɔtire adantia mame nkyia mu nyinaa hello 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 me ba cho ensem sisi o ensem de sisi pa me ba cho din wo kasa free teme prege ka tesi tanoso yenti o tanoso fo yenti o tanoso fo nya tanoso ya yenti o me de akwana oso okotoka wone ne bra na moko yini na sebe bigidi so bia o manku so moko school a na de buku ato ani wa san patent wa san ese o sika na akwa ne se nya ha na bia o de ba ye na mo be kwa na sika na ahye wo nye sika no ne mo nye sika nti ne sen bia o ya de a won to bi a sebe udun de mo fa ne ese bia o pata kan wu ya minimi ni yeko mu ya mku nya sebe mabon na be no ai dikata be kan se mo boa nda mate ya be boa no ye frɛ ɛyɛ edu motors na homo actually homo side of the story said the adwuma no etian hello 0543989989 0247 hello e ba jo me ma Nsem Sisi o Nsem to Odi o kasa free. Ani de kwa so kakape flower ni. Kakape flower. Ube nyina che wate. Kakape flower. Nsi umuda. Brekum boko de. Pato nyankopon adom pato na mo. Brekum atise mo bie mu ku ha. Oh nyeji. Mo bodu mo nyankopon sam no ntom. Mamintia wati fu na the wife of our first element. Nanano fact oma sukani maya de umtimia ni mabiti pa nka unka Ghana hanka ni mabebre ebe ko perform kakra ti oma dinana na tamama nanano mukira that Mesme da say Odru Brekum Abi NST formerly now Edmo GN Bank one empatapo ene nanasuano okwa kopim sisirisu okwa ensapo benkasa omu nyina etie sompa medam ase maya de matemo nkran hello na Poku yey na pome moros senior uwo mfuturo krom New Domakoto Krunkwan, mo ho ti sen. Oh, bra. Kwan fon yin tu sa makata nyina. Yenti o. Na fi se mfutu no kwa ba si no. Ma no bebiri obi hu na ni sisi hwe ha. Na ne hips hwe ha. Omu nyina atia because kwan na wo kwa oni oba bia nanso kwa na wo topa otukama na wo topa ona mfoma wo topa. Bra. Bia ba no. Di koto krumu mane branche no de price ya na wonya nsanyansa kakra ba ma no we say ade so ni twika o shiki sa obeduru na abre wa ya mbre nti oyire ba fie no so wa ya mbra na ade ache no nyo no akwa fun ntira bra we na ni ma di ya mesrese we say nyo bia any benya second chance you. Na me boa. Sure. Because never will see Abrabuma. Me say na say my be anya de owu am ho no but akwa bi wu na say ya baba spirit. Who think say baba spirit nsem na o kan nyina akwa to say him ayi bi because who think say baby adu no na bon ho. Wo so de ofa onya de na sa to koma. Ka uye seyo ka ko hin ka ye den yo wato bracket awie oye wo hie nye yie ana ofa me boa enti mese na na hima so ofa bibia na
Sisi ano the SCB ano the Akabi ano ye chopa because we can say Bompaya and say Bunkutujo cry or no one because even say 7 no be an about ya should be to my hima and no be out of it to my hene that would ye be a bit mo and a woman so no said yes it say no dear who say we mistake to be a do because then I say more for about to me for see who compare was 17 or 2 dino. We are say we soon the farm. We are bony dear. We are yazan. We are foul be here. I don't know boy. Ain't it? Obey the now we so acquire a Bosnia. Now, by 4 new owners on there. Or maybe to have in all the Acreo or Claus are. None of 129 members or say we know the 2 year moment to know that. When in Nanya Georgia, because Nana Nipa Nefo, and then Nipa so the Ofumu Viana, dear Nabeleno. What Fuma we know the service of your court, and it is another 2 and more Monfantana. Kitua be dear not yet Cassa, or Cassa one kind. And then another told be sometimes never be any public to Macayo. Because none of Nana, it may my contract a crown. You drag the whole gun and no say, judgment debt. Another one. And I'm paying a good for a cross. All King came was I was misled. So you came one in the year. Kind of one kind and no dear mother. Says again you are. Soon in Mudamunante, my friends here. That's it. I come. We cook already. For 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hello. Hello. About your Duke as a friend. But you're coming across and get a watchman. Watchman. But I. Into watchman for Black Army. Where? But you're Boko. Oh, what I did. Mr. Niquan, the American could try and yard much. Now what? Visiting and school when you come over, one is seeing to him. I read young, probably a doctor for the missing for woman and stroke. Ebu woman, Munina, Kodjayaresa. I'm see you quite well on and funny the mistake plan was saying because Poku agreement and so was saying. Because one and say what fit on was idea. See, I'm going to say, blown a dinner, rented dinner. And it's about one part of my yeah. That's it. Let's say. I'm in chair where we feel Pruguru. Now I'm in chair Edja Donko, me offer a year treme. Yea, Bruba Kunia Banama Kaim offer Japan. Of a young pon for currency, what one and another him from war a year back on Benina. 2 things on a chairman Mozato, Al Jazeera, we're sure some. Hello. Hello. My new. Yeah, new. Chimoja. Yenti yaw oh yeah. Oh yeah pa. Yenti we yaw. Branch ndi na me kawi. Yenti o. Company for na student mo he no mo kan wan say. Mate. Bye. That's it. Mama nchia madam for be friend no Ezekiel or Michael who twemasi krom. You sure some here. Mate se mo bie mu ku ha. Okoyamfo boma techre adroba a free sipa. So the woman sitie Sompa no. Hello. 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 Pajamani. Na Poku Piesie Emmanuel kasa free Brody. O kasa free Brody. Yeah. Awo nsoko. Yeah. Hey. Time. Yeah. Mo bie mu ku ha edam won. Edam ku ha ebia. Awozu si fie bia mu a eno a ne Sompa. Sompa na. E ba cho yenti o. Me dey ga pra mo kan say na nine ma dey no kwase Osamba Sompa be kan tin bia biom. Because ejina resuna e mani paide every month nka. Da bi ne ko so saro na ga wose hono kura we penyini ofi hono ga wose oyi mane so tese ni ne ko so. Etite amamre ni amanye bi wa mo se mo ye diara na hima na wose opi aka ni nyina mo ya amamre ni amanye no. Enti me su kakra me wose me wakano no.
Meda se mamanchi ya bia sofo nyina matesa mo so mabie mu ko ha atuna fo etie na kobedi kira ene akati so debi so dwabo so di aba miami krom kwakonya ya constable wo ya de matesa mabie mu ko ha kwakonya ene kwase ne adwene kwakum ntem onse mabie mu ko ha ade mra ukọ ase wo mabie mu ko ha na fe kuro bi efre won chansen kokọ wo sefi bodi matese mo nso mabie mu ko ha nyame nhira mo afidie di dura chiri pa ebo 10:30 a mepon munim se we are morning and tomorrow morning we still continue ebe morning nti ebo 10:30 a madawroma na makwa me why me ne me producers ochena na kwa sorry hello Mama nche mi krom da ma hinkro chiremasu. Hello. Aja hwani? Ba te fam ko jo usi anta. O ga te free. Asa fi afọ ma hini so. Wa ma hini so. Na che se wo ya ben ahimfie hɔ a no. Me ofa se na o men so hene. Na je tumunya sabi nyansafo. Yes. Wa ma hini so hene ne de sen. Na aje tum the second. Na aje tum the second. Nyansafo ba ko pe. Woye collect we 99%. Mo yenti na aje tum this year. The second they offer him pon me. The asma wo kan me no ba na wo FM station be about 4 years 3 years medical man who say 7 we nyansafo pa. That's it. Yes, you catch the beer so I work at TMA. The team were clever. I was school out quite now no than then that's all fear the beer a jaro. I cut on my mom lantiano. And them lantia school no more 7 who school of form. Cut on my no lawyer come on me at uncle for no. Cut on no lawyer come, no lawyer come one with you to go to Sampa from Francis. What is that one? That's a Yanko more the PQ. You make a joke, Yanko insure, and of course, you said money in our way. So, obedient to know if you obedient to what will be a do more behind every. I didn't count on power. When shall part of the S will be shot as it should be. You shall know them feel like a second count. Amen. I didn't count. Amen. Yeah, that's our phone in our see. Mamenchia KP of KP Constructions Limited. Ewo Olista one sofumame and also ewo eye